ye wo Badwam so Nyankopon Adom adwada no na sa afefofro mu na yesie nti enne eye Badwam afimu nyina da etwato de edruso no eye yenkase bonsem no edoso pa na de obete no so kasue bi ene se oti mante mo so afode adesrede ato mabuno mo yi adwanim se wosrada adwobreo na ha no ekoso ho no no wombehwe na waso ano sansom ena mpanimfo ya wo mo ewa hafo mante mo abetodwa sa ahonedie ho nsem je so mo nyina kekom ho bomu ansa na watimetu fiase ewo mpotem ho kpasa hene nso wo mu kiremu a ekame ese konkomma enkurotu ahodo ewo ne mpotem ho no no empuntuo no ayaka achi wo ho ya wo stress mpanimfo entwa wani enhwe wo mo na enka ne obo ase presiding member so wo kiremu a enwuma ahodo baba mpotem ho no baba mabunu no enya adwuma ye na ensapan no eswate wo ho wei ene nsema ahodo bi na mde so mo se Badwam so kase kai say DSTV channel 280 Go TV channel 119 Facebook no ye Adom TV extra wo hia me a ya frame anoche wa ba ajwa say wa fe nsem ne chemo no be de to so amount oti mante mo so afo pagini Joshua Makubu dia de hwede mo den ato yajo mabunu no anim se wosrada na no ada the national security operatives ho atututuo na no ada de hyen bo nipa mienu ma wo firi mu ya mabunu ne bu afu ye wo ye kire wo ho nyina kwa aban krache panyi ho se wo mama na wo twi mienu ompamo national security for firi mpotem wonte sa de be sinye no na Joshua Makubu kire se wosrada adwobro sanso mo de niam ahodo ogu akwam ehwesa atentire ne be ye adwuma na obi a ne ho akanso emo esefata no akwa amasa nipa no da ye bo amane ese basabasayo esi wo yazo ye nam so ema emabu na wo ho no mo de wode enkra ema ne aban se wono mansini krache no wo hia ne wo ho no mo biom kra nam so amenne dissect any resec akohia ewo keje bia wonom adwendwen akwan pa obefa so ama asomdwie aba empotem ho no mo Joshua Makubu ayo timantam so afo wone nananom nkita hodie na nsem sei ene ode to wonom anim. We convey the condolences of His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, the President of the Republic and his Vice President, His Excellency Alhaji Dr. Mahmoud Bawumia, to the bereaved families, the people in Yajo, the Amansu traditional area, and the people of KJB district, as well as the entire OT region. Then the second point was an appeal, where we appealed to the family through the chief of Yajo, and then with the representatives of the Paramount of Amansu, and then the Dodo Paramount chief. We appealed to them to call on the youth in town, that it was not deliberate. National Security or Cocoa Board has no issues with our brothers who met their untimely death. They were not being pursued, and there was no any outstanding issue between them. It was purely an accident. So afọ ne kasa no akire na ahemfo bia na wonum ewo nhyiamu na se no e de adesrede to mabunu no animu se wonka won akoma ento won yam san se wone mpanyinfo no edi nkita ho no ahwe ama asomdwie aye adwuma wo wonum krom ho no. The regional ministers have assured us that whatever he will to do in his capacity to make sure the parents of the deceased are well taken off, and also make sure that whoever is in offense of doing this thing will be prosecuted. That alone has given them calmness, and it's left to us, Nananom, and the elders of the communities, to carry this message to the youth, for them not to go ahead to do any other thing again. No, because all what we need from Yanko my Ghana ya Marshe Bedwafi deputy minority leader yo no kreya Lembele Marshe Bedwani Emmanuel Amakofi boade nsemo to dwasade ba kwa ha Ghana pa ya galamsey na enunti na ban fato ne ho so se emra ye bebo yensa ase ho ban no wo hyemu kina na afi wo mu eni tumi kwata nso wo tu fo mu agudie sie yensuo ne yensa ase ne emra na che wo mu aso na nso dum pempenso be na bi mu de ya amanyo nsem ti ama okon no ankasa no aban yi brese obetu ase wo se wo mu nyina akọ mu bom eyi amanyo nsem to nche na galamsey no a eku o my Ghana esensa ase ne nsuo no wo mu kon na otu ase ebre kakra ntemu nie no Monfo fa kwanbone so etufom agudie akosoro pa aye adwendwene ababeto man empanyinifo so bayan hodo ababesini atwemu nyina no wonom aye nhyehyeye bebre se de beya ankasa kwanbone ofa so etufom agudie obetumi ayi afri ho no monanso kamia yese age wonsem ya ne senti se adwumadie edun sunsanso oboni bebre ababeja o man nsuo kwaye ene abode nyansapemu eso Emmanuel Amakofi Bua deputy minority leader was science Lembele Emrashe Bedwani Machiremu
Ehu behia se wode amanyosem ebeto nchen ne mum wapa akwan pa obetumi aboa etu sa adwumede yase afiri oman mu. My provided direction, Papa. Into an institution to say Environmental Protection Agency, Mining Inspectorate, Minerals Commission. The Minerals Commission, for example, or the prospecting licenses are moving, or Wabahas of air prospecting. Where shall air prospecting? Yeah, you know, and you know, also a society, and you see, obey community mining, why a man who I just a guide one who quiet mining, yeah, the geologist, and all the experts, institutions of area, no, Minerals Commission, EP, or Munyabe guide, in Susan, managing water management body, no subaha, near critical, and send a bear and co, in Su Akasianimu. Yan fed drawing yet, near guide, Naminia, baby, I community mining na ukowa manu anu de yato atwene manu anu yato atwene abrofo say fire you know we de enketa ya di chire keke nti kalamse na egusu ye sisi ane ana me kan say we say wo boda ma wo start wo fie me di bronya yi pa nananom assembly members dissect for mpenifo mbrena so say be jai figure point no say we na ye we this you be am entrance na yanka say ade e koso die ye mane nkoso bi yankwa hafo mantem ni mu ne yankwa honedie mu ensem emu country director ma IRC Ghana Vida Duty and watch so oba hafo mantem ni mu a honedie hu nsem no nhyada nkoyie said your man for to ball ego said the janabia ho nsem titi e wo no no entwa yie kra na wo se ebeya enka wo mo hafo mantem no hye wo mo nsa efri mantem no so afo na na no maba na musifo no wo mo eka bi wo mo nyina nka wo bom na won fa enhyehyeye pa ye beboa ama honedie hu nsem agina bra ne wo mantem ni mo no enwu akwam te sa anhwa da yade bi bete asi wo no ebeya asem kese adom kase ne na dinkomo Vida Duty RIC country director Wachiremu say sendie ahonidie papa eni ahafo mantemu no ha adwene pa ne senti ehu behia sempanyinfo a wonom ewo mantemu honom no obehya se de nhyehyeye egu akwan mu na wasoso saa hawi ano wani amani boni samia sa hwehwe nkomo ewo goso na wachiremu say Mesinya hodo ewa ahafo mantemu ahokeka ya wode hwe se edwa hodo lorry stations ene amiamia ebedini no ewo fompa krese ahondidie no de ye koyenim na rate ayede kono eye too slow enwura bola ejom sene ye besiesie ho eno so ye boye ho modern na so akaye nkakra e wose ye hwe se saa bola na ye hipu e wosumina so no ebekofom nti eno so ye baabi e wose ye di ho dwuma ekronumu ankasa ye wo no emre wo ho ne se obi a benya na janan bia ewo fie ye hwe adodo na enni saa ejanan bia na wo fie nti ehomra wo se ye hwe ni yie wasanso fa saa kwanya no so etu manfo a wotemantam ho no mu nyina afo se enyama bia edi efin eba no wonhwe no wontwe won hu emfiri hu na wonni won hu ni ahonidie na ade ntie ma mrepi yenkoye nim ne se kase na agina nipa no so ye attitude any ye behavior inti no se ne be ya yenso so ye besesa yen suban ewo ahonidie ho no eno so hia pa se yetumi e de eno so to aso a se ye kurei ampampa ebeye kra behwe yare kitinkiti aye yare malaria enya yen because nsuo atata antontum ewom ebekofom Jumadi Esronko akwaso won Kwanta North Mansidi mu woti mantem no emoye Kokomba Youth Association Conference na sa jumadi no ase no ekoso e wakpasa na kpasa hene ubo konja tasan a wotoso nsia okasa wase no de adehwede to Ghana ba ni mse so obampotem hono a buro no ahodo ye akokomafo na te hono e ka ne se kokomba communities no kame ye se mpuntuo ye ekoso wo my Ghana afana ba bia no enya de se kokomba communities ye woti mantem wo munya bie wo moto aba omoboa e ma no esijina ye woni ema bi ho enti wo stress se mpuntu okoso a wo mo wo ho nso wo hia bi ubo konja tasan eye pasahene bra wo kasa wo Kokomba Youth Association wonu munhia mu bi a wo ye ewo kpasa ene wode adesrede eto aban ni mu se wontwe nani no wonhwe enkura ewo kokomma
na kadie bi ebebo ama wonum kuro no atumpon no wonfa ennom wonum owura yi esanso de adesrede to aban ni mu se wo mesi nesen college ema wonum se de be ya agenda 111 adwuma wa hyase e wo mensinin honum no wo siwie a wo benya adwumayefo ya wo free kuro honum akasa amwa ye adwuma e wo honum na mechira ni se ohwe pasa nkwanta ekwena nfa enye na ha dwen apimfo enam kwan so a nfa nyinse essay ena obi yare na ye man referral this emergency this na essay na mabebre nipa ewu okwan so ekwan no akoye fidie ama yen a yesu ye ni hospital papa bia wo kwanta no se obi yare serious a ye be refer ni so kwanta no ema nipa efiro mo kwa enkwa ye sra ben so ombehwe no boaye ye sra no ena ohwe ya bo bi se ebi akoma ana akoma for doors no development new ye nti ase na ye nim ne nti a etisa Titus Jolene eye panyini awoda Kokomba Youth Association ano ochiremu se you see ourselves to be neglected in terms of development. If you come to the northern sector here, the roads are bad. And it is true that if the roads are bad, our economic life will not be improved because we are selling yams. It is this area that we cultivate and sell yam and other food products to feed the country. And our roads are bad. And we still have to transport our food through this road to Accra. You can imagine that if there's no food from the northern center here to Accra, how much do you guess that they will sell a bowl of maize? It means that a bowl of maize will be sold at the cost of 30 Ghana cedis, and one bowl of cake will be sold at 10 Ghana cedis. This goes a long way to affect our. Yanko Obuase ewo adanse asante mantem no emu enkane presiding member ma Obuase municipal no Lawrence na oben bonda chemu a ebrason so no so kokofa forms na opre mrahye bedwa di bre no ebi na wonim se ono na breso no enyuma bebuso ama mabuna wo adanse Buase ne mpotemo no enya adwuma hodo aye na nsemi nyina betu dwa wa bra ya ma ne bofo ebo anan ekosra no woni fie no twetwe nkomo se yate so person kofa form no kopri di brebi no chese no kretudo Lawrence Nana Oben Bonda eye kane Obuasi Mensino presiding member bra woni amane boni Azeke no menyo etwetwe nkomo no ene wode to nanimu se wakwajiman kwaten a woye Obuasi emrahye bedwani no ne mprensansuo ni a wakọ emrahye bedwamu nanso ni nyina akiri no enya de se waye bi papa bia mamamfo a wonum ewo abaton pesua no so honum a wonum ote honum ne besi ne yi a wonum gusua ewo ahokyere mu owura yi koso ade tudwa se wonum amanyoku no empapa mu ewo mu pa ehu behia se obenya obi a obeka wonum nyina abomu sebia obetimi aye adwuma apretumi ewo afempinu ene edunu nan mu okobio ka ho a wakompre nan mfie dunsia sebe president Kufokrampo a mo de party ne si so kra no ono kra ko mfie nwotwe na adoba mfie nwotwe na onobule ni no woso no ko mfie nwotwe nti se yemi aso ba no ko mfie dumienu na cha so wasefo aye na doye pa nti mra so se sebe ono so etnase na obi nso de nim de babeboa enioma ne de waye bi aye kakra na nso ba bi ode apem no obi nso betimi abeto aso ama ya pagya oboa was party no asumdwe nim ye hia unifier obi obetumi aboa ma party no echina na as a party no base no eyeyie nso a na oboaseman party no ho ya akona ma boaseman nyina etimi asoye mu no mato abanama yen so de wonam ba bia obi ya ka se opechange oboase no tena wo se yetimi de ho ma afi mrantie adwumayo sem eduru adwuma so ayentimi emmoa wo ho ema wo mo enye bi bidru so ayese certificate enye nyina nso na yetimi ko school asebe yetimi kura certificate a yede ye certificate adwuma nti ye fa certificate for na yede omo rewura mu no omo aka nso omo nso ton ade wo dwam omo sua adwuma omo eye one word the other adwuma bia no nso bo omo nso tumpon omo abrabom no Yejina adanse Buase presiding member wakofa form si nsem so na kasiam de so mo bedwam so anope no memfa ne nyidensi wo hwefa DSTV channel 280 Go TV channel 119 Facebook ne Adom TV extra wo hia me a eya frame anoche wa ba ajrase we ne bedwam so yede na ase emerade sansa afemu ni nyina no wahwe so akra ye ya ye ho masem tie nei no
aye futuo edwomto ne asa ne adansedie nko a na ebekɔso nti kɔso aka ye kɔpem sɛ na nkoro bɛbɔ